Ɛyɛ Facebook, YouTube ɛyɛ Sompa TV. Wokɔ TikTok, Twitter, Instagram ɛne social media handles nkaeɛ no a, ɛyɛ Sompa TV anaasɛ Sompa FM. www.sompaonline.com nso, ɛsɛm no nyinaa yɛkurukura de akɔgu nti kɔ a na akɔ tie bi na wasa kenkan bi ɛde afiri hɔ. Yɛn gye berɛ ne adagye na nsɛm no emu nkyerɛmu nyinaa no yɛntumi ɛmfa nsom mo. Yɛhyɛ nsɛm no ase de afiri GRA, mehyɛ Ghana Revenue Authority adwumayɛfoɔ nkabom kuo wɔnom adie mu, na wɔnom de asɛm bi ɛreto dwa ɛrekyerɛ sɛ ewiase yɛde yɛ ɔne saa nyɛ ɔyɛ a yɛnya wo fa yɛ. Ɛno nti no, yɛwura Dr Mahmood Bawumia, mampanyin abɛdi akyire, wɔkita frankaa mu saa berɛ kasa yi a wɔbobɔ ntoa ayɛ ne campaign na keka nsɛm a wɔba a wɔbɛyɛ de akyerɛ ɔman Ghana adehyeɛ. Na ekuo yi ɛkyerɛ sɛ Dr Bawumia akɔ akɔka baabi a yɛnka anaasɛ nsɛm bi ani kwan sɛ wɔka no, wakɔ akɔka yi a egu wɔn dwumadie no ho fi. Na wɔnom akyerɛ mu no, ɛna wɔnom ɛse na nsɛn yɛwura Bawumia ekɔgyina simpie ne apa so na wɔn kɔka ne bɔhyɛ nsɛm yi a wɔba a wɔbɛyɛ ɛde aboa adehyeɛ yi a kyerɛ sɛ wɔn wɔ ɔman mu ase no mu a, ɛno ara ne sɛ nnwumakuo yi a wɔwɔ ɔman Ghana mu ha yi, ɛne emu nyinaa mo nya aso ntie me Dr Mahmood Bawumia. Nyankopɔn yɛ adom nam so wode me kɔkɔ mo ti fɛm me na mebɛtena adwa no so yɛ mampanyin na NPP amanyɔkuo no toa so a ɛdi him ɛwɔ akonnwa no so deɛ a, mehyɛ mo nyinaa mo bɔ sɛ GRA foɔ ɛtoɔ kakraka kakraka, ɛtoɔ pempele pempele yi a wɔn de abɛto mo soɔ no, mɛhwɛ na mɛyi ne nyinaa de afiri hɔ. Na wɔkyerɛ sɛ GRA foɔ no ɛtoɔ kɛseɛ yi a wɔn gyegye nnwumakuo ahodoɔ ne ankorakora no nyinaa no, ɛne sɛ wɔnom nsusu mfa sika bi nsi wɔn ani sɛ bi mfe 2024 yi mu no, ebi ebenya 100 million Ghana cedis na ɛsɛ wɔn atwa no wɔn de ayɛ wɔkeka sika kɛseɛ sɛ no ɛna GRA foɔ de asi wɔn ani so. Nti no, wɔn pɛ sɛ wɔn duru wɔn target no ho no, na ɛwɔ sɛ kwan bi a wɔn bɛfa so a wɔn nsa bɛka wɔn sika wɔn pɛ sɛ wɔn ka no, na ɛsɛ wɔ sɛ wɔn fa so. Ɛno ɛna wɔkyerɛ sɛ nam so nti no ama ankorankora ne nnwumakuo ahodoɔ no ɛboɔ kɛseɛ kɛseɛ ne toɔ kɛseɛ kɛseɛ ɛna GRA foɔ ɛgye ɛde firi wɔn hɔ. Na saa asɛm wɔ ese ho ɛna ɛyɛ ekuo yi, mekyerɛ Ghana Revenue Authority Workers Union no, wɔn mo aba abɔnten de nsa ɛto nsa yam asrɛ mampanyin Nana Dankwa Akufo Addo sɛ adaworoma, yɛwura Bawumia asɛm na wɔbɛka yɛ no, wɔnhwɛ na wɔma ne mmra abɔnten anaasɛ wɔnom nka asɛm foforɔ bi mfa ho. Nyɛ saa deɛ a, ɛgu wɔnom adwuma no ho fi na wɔnom mpɛ saa nneɛma no koraa, fi sɛ wɔn ankasa wɔ aban mu bi ɛna sika no koraa mpɔ nso no ne GRA foɔ bɔtɔm ɛna ɛrekɔ. Yɛgye ne yɛde ama aban no sɛ bɛyɛ a aban no bɛnya sika no watumi de aboɔ mpontodwuma ɛde ama afoforɔ. Na sɛ wɔnom kɔtena se anaa yɛwura Bawumia kɔtena baabi na sɛ ɔbɛyi kasa nsɛm wɔ ese deɛ a, na ayɛ sɛ Kwasi kɔn so gyina kwanti. Aban no sika no a wɔpɛ no, ɛdeɛ bɛn ɛna wɔpɛ de ayɛ, anaasɛ GRA foɔ bɔtɔm ɛna ɛrekɔ ananti no? Wɔnom de krataa ba abɔnten ɛrekyerɛ sɛ yɛwura Bawumia mapanyin hwɛ na wɔntumi ɛma no mmra abɔnten ɛmra na wɔmɛsesa n'ano sɛ bɛyɛ a wɔnom adwuma no nso no, nkɔfoɔ nkasa bi a wɔnom ankasa ho ɛna wɔnom ɛpɛ. Abusua, yɛda soa gyina mu ɛwɔ nsɛm foforɔ mu na yɛrekɔ mu a na yɛwura mu ɛwɔ National Service Personnel wɔnom so akakye. Na abusua, wɔnom nso de nsɛm bi aba abɛto dwa ɛrekyerɛ sɛ aban no wɔde wɔnom ka bɛ sɛ bosome 2 na yɛse ɔfe mu nam na ɛho nsuo no bi ɛna yɛde noa ne nam na wɔse wɔnom kɔnkɔ yɛ adwuma ɛmfa nso ɔman Ghana ɛwɔ abere a yɛntua wɔnom ka na enwa nam tɛɛfɛ bi a yɛde ma wɔnom so no, sɛ wɔse bosome 1, bosome 2, bosome 3 wontua de aban na wɔrepa akyerɛ sɛn? Ɛno nti wɔnom si enya ntɔ enya ntua. Nyankopɔn ɛyɛ adom a, wɔn de strike ɛreba abɛhyehyɛ so ɛnam bosome 2 ka yɛ aban ɛde wɔnom ti. Yɛnkɔ na Prince Boadu, wɔno ɛna Asante mantam ase no wɔyɛ president ɛde ma National Service Personnel Association, NASPECO no, wɔne nsɛntwerɛfoɔ abɔ nkɔmmɔ afa nsɛm yi ho. Ɛyɛ National Service foɔ a yɛbɛsia no ewie yɛn ɛyɛ yɛ sukuu pɔn a yɛba ɔman no bɛsom ɔman no bɛyɛ bosome 4 nie, ɛna yɛasom ɔman no ɛkɔ bosome 5 no mu no, yɛasom ɔna ɔman no na bosome 4 no mu na yɛntua yɛ ka. In fact, yɛne mpanyinfoɔ yɛdi nkɔmmɔ, ɛka kyerɛ ɔmo sɛ ane ho bɛhia sɛ ane ɔmo bɛtua yɛ ka. Na Na ɔmo de sɛ yɛyɔ ɛna ɔmo tua ɛsɛ ɛyɛ 2 months, ɛsɛ last year November, December na ɔmo tua ama. Sisi ano yɛhwɛ ɛyɛ afe a yɛsi mu nso no, January, February ɛkɔpem March. March no bi yɛnwie yɛ, nti na yɛn sɛ bɛka ka ho, nanso obiara nim sɛ ne nkyɛ March no bi yɛde bɛgu na sɛ ɔmo yɛ ahobɔne tua a, ɛsɛ ɔsɔ mo so ɔmo bɛgye ɔmo de March no bɛka ho prɛko. Nti na yɛhwɛ mu paa deɛ, na yɛsɛ yɛhwɛ a, ɛyɛ January ɛna February ɛbɔsome no na ɔmo ntwa ɛka. Mmom Nyame nokure ni, ɛyɛ den sɛ ɛsiane sɛ waa wonim sɛ ano yɛntumi ɛnkɔgye sika ɛwɔ yɛn nneɛma a yɛyɛ no bra ne bra no. Obi hia sika, ɛna ebi mo nso so tete akyiri, ebi mo nso afiri sɛbio ɛyɛ other regions na aba Asantema mu sɛ ɔmo bɛyɛ bɛyɛ de bɛyɛ ɔmo bɛyɛ ɔmo national service. Na ɔmo baeɛ no nso no, ɔmo ana ɔmo hwɛ mo ho ɔmo kura mpo de ayɛ. Awofoɔ dodoɔ naa nim saa ne sɛ yɛwie yɛ national, yɛwie yɛ school pɔn na a yɛaba aban no fa yɛ sɛ yɛyɛ national service, ɔmo nti ɔmo twɛ. Nti na yɛ ana awofoɔ no dodoɔ naa twe gyegye baka ayɛ a ɔmo nfa sɛnea ɛwɔ suapɔ mu no bi a kakra bi ɔmo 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 gyae no. Wɔn sɛ aban no sɛ na aban no yɛ bɛ kokura yɛ mu, nti dodoɔ naa yɛ ana ɔmo kɔ ɛde ɔmo yɛ hyɛ saa ɛyɛ allowances yi mu. Ebi sɛ ɛmma ha adwen, ntumi nkɔ adwuma mbaa no baa no. Abusua, deɛ wɔkasa yɛn yɛ Prince Boadu, NASPA kuo no Asante mantam ase wɔ no, ɛna egyina abrane sɛ president, ɛna yɛkɔ ekotie no. Yɛbɔ awura mu a, na yɛwura mu ɛwɔ Commission on Human Rights and Administrative Justice, ɛbɛn nipa fa ahodie ho nsɛm a badwakuo yɛ a wɔnom nso hwɛ yɛ ntotoyɛ ɛwɔ hɔ no, wɔnom nkyɛn ɛna yɛakɔ akɔdure. Na awerɛhosɛm bi ato wɔnom ne nyinaa no ɛne sɛ wɔn panyin paa abɛdi akyire, mekyerɛ Deputy Commissioner Yɛwura Richard Akɔm Quayson. Abusua, bammɔ wɔ yi a n'abasɛm wɔ den no, nteɛ yɛ a yɛteɛ ɛne sɛ wɔde napakan aba abɛsi n'aboboa no yɛ a watam no ɛde ne kɔ nseɛ do. Na awerɛhosɛm wɔ esei esi yɛ March bosome da n'ɛtɔ so 22 ɛwɔ afiyɛm, na kyɛ sɛ ɛnura akyi a ɛna saa awerɛhosɛm wɔ esiesie yɛ mpanyinfoɔ nso etimi ɛde bɛ adwa a yɛka sɛ yɛ Director on Human Resource and Administrating, yɛwura Henry Ashley, ɔno ɛna kyɛ sɛ krataa yi a wɔde ba abɔnten bɛyɛ sankaebɔ yi ne nsa ɛhyɛ aseɛ. Na wɔnom ɛka kyerɛ nsɛntwerɛfoɔ nyinaa sɛ deɛ asie no ɛyɛ awerɛhosɛm, nanso no ne nyinaa mu no, wɔn ɛhwɛ na wɔnom atoto nneɛma. Nti no deɛ ebɛfiri mu aba akyire biara no, mpanyinfoɔ nhyehyɛeɛ ɛfa na yiyɔ ho no, wɔn bɛhwɛ na wɔnom ɛtumi ɛde ato dwa ama ɛyɛ Ghanafoɔ nyinaa nso ɛtumi ate bi. Na ɛba sɛ mpo no wɔnom ɛfa obi foforɔ koraa mpo nso de ne si anan mu a, wɔnom bɛyɛ ne saa. Na wei ɛne awerɛhosɛm ɛnɛ wode wɔn ani kyerɛ mu ɛwɔ CHRAJ kuo no mu a, panyin paa yɛ a wotua no n'abɛdi akyire, Yɛwura Quayson Akɔm, ɛna wɔte nananom seɛ do a yɛde ho amanebɔ ɛde ɛrema muo no. Afei yɛwura mu ɛwɔ ɛyɛ Mfimfini mantam mu, na Assin South ɛna yɛakɔ akɔduro. Abusua, Kɔntihene yi a wɔte adwa so de ma adehyɛ yi a wɔn Assin Gyakan ne Assin Praso yɛ Nana Baafoɔ Agye yi a wɔtɔ so 10 panyin nso sɛ sɛdeɛ nneɛma si teɛ no, wɔamfa n'ano anto nsɛm bi a ɛno yɛtwe ne srɛ ne abasa wɔ mɛm ha sɛ no mu a, na kyɛ sɛ ɛntwɛ yie. Ne nyinaa da no ne sɛ wɔkyerɛ sɛ amammɔdeɛ yɛ a ɛnam so nti Sodom and Gomorrah Nyankopɔn de ogya hye wɔnom no, ɛyɛ adeɛ a Ghana ha sɛ nom ebi apini ha sɛ nom mu akyɛ sɛ abɔ awura mu a ne sa ebi ɛyɛ saa nneɛma no tumutu dwumadie yi a. Na mpanyinfoɔ se saa nneɛma no yɛ kyinte no, wɔn mo akasa ma akɔpie mu wɔ mmarahyɛbadwam, na mmarahyɛbadwafoɔ no so atena so agye ato mu yɛ a akasa ma mpanyin de ne nsa no nsensan yɛbɛtim so anaasɛ wɔde bɛsan so na biribiara no atumi awie mu di ama saa adeɛ wei sɛ aba abɛyɛ mmara sɛ obi de ne ho hyɛ mu bi a, Ghana ama mmara ebɛtumi ne no adi sɛdeɛ sɛ na ɛfata na yɛade suadeɛ de ama afoforɔ. Nanso bɛsi nnɛ na Addo Dankwa Akufo Addo ɔmfa ne nsa no nsensaneɛ ɛnhyɛ aseɛ. Ɛno ɛna Nana Baafoɔ Agye ɛde adesrɛdeɛ ɛma Nana Addo Dankwa Akufo Addo sɛ adaroma wɔngye ne kyɛw yi na deɛ ɛwɔ sɛ wɔyɛ bia no wɔnyɛ mfa ho ɛfa ne nsa no nsensaneɛ no mmra, sɛ bɛyɛ a sɛ abusudeɛ wɔ si ebɛtumi aboa aka n'akyi ɛde afiri ɔman Ghana mu ha sei no. Yɛn nananom deɛ, yɛfoa parliamentarians no so papaapa sɛ ɔma ɛyɛ saa bill no sɛ yɛma mpanin ɔnsan deɛ di kan. Mekasa na ɔmampanin bɛte a, mɛsrɛ no ɔnsan na mboa yɛn, ɛsɛ nananom yɛtia korakorakorakorakora. Yɛn Bible so tia korakorakora sɛ barima ne barima bɛda ne ɔbaa ne ɔbaa bɛda deɛ, nananom mpene so korakora wɔ kwan horow biara so, ɛmfa ho ne sika a wɔka. Sɛbisɛbi, nananom, yɛte hɔ no, ɛnyɛ saa amammerɛ no na yɛnam so de tena ase. Sɛ yɛnni sika mpo a, yɛpɛ no saa. Sɛ obi sɛ ɔmmɛboa yɛn sika kwan mu a, yɛpɛ. Yɛntena yɛn Ghana ha sɛnea yɛka sɛ yɛwɔ biribiara wɔ Ghana ha no, yɛntena ha. Na mmom sɛ yɛrekɔgye sika nti na ɔbaa ne ɔbaa nna ne barima ne barima nna deɛ, nananom, yɛmpene so korakorakorakora. Saa right no, yɛn Abibiri man mu ha no, saa right no, yɛnsosɔ so. Right no bi wɔ hɔ a, ɛyɛ aman bi mu right. Right no bi wɔ hɔ a, ɛyɛ aman bi mu right. Wei yɛ Nana Baffour Adjei abusua, ɔno na ɔkasa. Yei sɛ wode w'ani kyerɛ mu wɔ ɛyɛ Asin Gyakan ne Asin Praso a, ɔno na ɛyɛ Kontihene wɔ hɔ. Yɛduru Asin Gyakan deɛ, me papa Owusu, Maame Nkyea, wo ne Ante Bridge so ho kani, me maame ne wo prɛko pɛ, Nyankopɔn nkɔ so anka, megye di sɛ mo ho yɛ. Abusua, Yɛmfiri hɔ na yɛnkɔ yɛn ani nkyerɛ mu wɔ Adaa West mpɔtam hɔ. Na Adaa West mansin no mu yɛ no nso wɔ ɛyɛ Greater Accra hɔ no na ɛnnɛ yi aba abɛtɔ dwa sɛ nsuo pa a ɛyɛ nsu pa no wɔnom Yɛn nom bi nyinaa yɛ akyɛ. sompa. Na adehyeɛ no akasa sɛ baabi a aduru no deɛ ɛmu ayɛ den nti no mpanyinfoɔ nhwɛ na wɔntumi nnom wɔn nsu pa na wɔn nso no wɔnya bi ngu wɔn bodwo so. Vu. Yɛ face challenges bebree na nea ɛkum yɛ paa ɛyɛ nsuo asɛm. Yɛn nya nsuo nea yɛbɛ nom, nea yɛde bɛ noa aduane, nea yɛn mma bɛ dwale akɔ sukuu yɛn nya. Wɔn de nsuo firi Sege ɛne mmeae bebree ansa na wɔn abɛtɔn ama yɛn. Car baako pɛ na ɛyɛ a ɔba. Ɔba nso a, nsuo no ansu yɛn. Wo kura sika no koraa a, wonnya ntɔ. Ɛɛ drum no yɛ 50 cedis, 40 cedis, wonnya ntɔ. Kufuor gallon no ɛyɛ 5 cedis, wonnya ntɔ. Enti yɛpɛ aban no kyɛw. Yɛsu frɛ no ɔmmɛboa yɛn. Yɛn nso yɛka Ghana ho. Abatoɔ bere so a, yɛn nso yɛka ho, yɛto aba no bi. Enti yɛpa no kyɛw. Ɔntie yɛn sufrɛ na ɔmmɛboa yɛn na yɛnya nsuo nom na yɛn mma no nso nya bi ndwale na wɔnkɔ sukuu. Ban fiti anɔpa yɛnnya nsuo biara yɛbɛdware yɛreba besia sɛ yɛsɔre anɔpa yɛndware anɔpa yɛndware awia te sɛ anwummere yɛsrɛ aban ɔmma ɔmbie pipe ma yɛ pipe yɛ wɔ wɔ yɛ ha nsuo biara mba afe baako nsuo mba te sɛ lɔ kaa bi aba asa na yɛbɛbu nsuo galɔ baako five cedi asa na yɛbɛdware. Nti yɛsrɛ aban, yɛsrɛ aban ne Nya Nyankopɔn, yɛsrɛ aban ma ɔbue nsuo mma yɛn. Gbangɛ ma nɔ ji nyu sande wa be nyu wa be nyu ivi ni cɛ po ke wa ma du pon eh pure water la wa ma pɛ la wa ma du ke wa ma ho ni nyu tɔ kake fa icd wa ma ifo ma ke ilɔ le se nye loko ji wa ma na nyu tɔ kake fa icd ke ju ko me ma du ni cɛ po hu epe sande mia wɔ ni ni wa ma ho pure water la wa ma pɛ nyu be gbɛgbɛ ni cɛ ŋɛ wa ma nɔ wa be gbɛ gbɛ wa be noko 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 ŋɛ ma nɔ ni wa wa ŋɛ usue kɔlɔ wa ŋɛ ɛ ɛ government pɛ kpa ne ye ke bɔ ŋɛ nɔnɔ mi se dza ebe nyi wa ma wukpɔtɔ. Wa ke wa hiã nyagba o nyagboa nyagba kli wa nyagba kle wa hiã nyu nyagba ŋe ma mi pe lã mi ete dzi ne wa ne pipe enyu he mi ye ama tro nya ma nyu nyu lɔ le ma ba dzoa nyu galɔ five cedi dro mi ama ba dzoa wɔ thirty cedis forty cedis wa hiã nyagba wa wɛ wa nyagba kle ŋe nyu blɔ fɔ mi lɔ wa ŋe amla lɔ pe kpa na pe no kɔ wɔ ŋe pipe me be ne wa pipe nya glia wa ne nyu keke po ne wa ma nu po ne wa ma do wa Abusua no nyinaa ne sɛ mommrɛ wɔn pipe wae na gallon akofoɔ gallon paa nsuo ma five cedis deɛ ano ɔdɛ no koraa no wɔn se nka bi ba koraa no ɛne wɔn bɛyɛ adwumaden na nka wɔn atɔ ɛno nso koraa mpo a wɔn nsa nnya bi wei yɛ adehyeɛ yi a wɔn wɔ Adan West mpɔtam hɔ na yɛkɔ kɔ tie wɔnom no na Nene Huagyi yi a wɔn ɛtɔ so mmienu yɛ ɔhenpɔporɔ yi a Kablevu, wɔno na ɛte akonnwa kɛseɛ so de ma Sompa wɔnom wɔ FM. kwato mu. Wɔno nso so de ne deɛ kakra bi toa so. Nyagba ne wa ngɛ mio chapi no bi papa nyi mu ko le ngɛ anyamam le woɔ kia le ma wo nyu ke je sege ke ba han wɔ ke wo nyu ke ba nyu blue eh eh drum blue one wa hi 50 Ghana Le kufuor galɔ yɛlu ɔ, wahiɔ kake fae sidi. Ke kɔ ma nyu nɔ ne wahiɔ nɔ emi le wa na wa bi me na ya school. Loko kaya school so ha hɔ amakɛfo ani ahe ke ma ba mi kan papa nyimu nɔ ebel ne to kan wa be nyimu nene wa ŋe tsue loko wa ke ŋe nyu nɔ hi o le dzi ni tsumi nɔ ne abaŋenye tsi hã wɔ nɔ ne wa ke ŋe amla lɔ hemi fo kan wa ŋe nyu nyagbam aye wa ne ma ne wa na nyu kpakpa ne wɔn wa inu ya wa pie Ghana ma ye. Abusua no kyerɛ sɛ ɛnum nsɛm ɛno no wei ɛyɛ adehyeɛ bi a wɔn mo segye sege wɔn ɛwɔ Ada West mpɔtam hɔ ɛwɔ ɛyɛ Greater Accra Region ɛne ɛkɔ ɛkɔtie wɔnom no. Yɛmfa ne nyinaa nsi asɛ ne yɛmfa agokansie mu nsɛm kakra bi mpe so na yɛnhwɛ nsɔre nkonnwa ɛso na yɛwura mu ɛwɔ ɛyɛ 2023 24 Ghana Premier League no emu. Abusua, nsɛm dodoɔ naa no ɛna ɛkɔ so. Yɛnhwɛ na match day 19 ana wɔyɛ 23, match day 23, na yɛnhwɛ sɛ deɛ nneɛma esi ɛkɔ. Nnora Samartex wɔnom ɛne ɛyɛ Accra Hearts of Oak, never say die until the bones are rotten, ahyia. Yɛkɔ wie akyire no na Samartex foɔ akye Hearts of Oak foɔ atwa wɔnom ɛka 2 pere ama wɔnom ɛtumi ate mu baako ɛwɔ hɔ. Ɛnɛ Berekum Chelsea ɛbɛtena fie ɛwɔ Golden City Park hɔ na wɔnom ato nsa de afrɛ Bechem United na wɔnom ɛde afe so ɛwɔ hɔ. Na ɛno akyi no 3 pɛpɛɛpɛ no na Legon Cities deɛ no so ne Nsoatreman deɛ no ɛba so. Bofoakwa Tano ɛne Karela ɛnso ɛbɛbɔ ani ama Medeama ɛne Dreams FC deɛ no ɛtumi ahyehyɛ so. Great Olympics ɛne Aduana Stars ɛnso ɛde bɛhyia. Na ɛnɛ 6 kɛn ɛnyɛ asɛm ketewa. Kurɔbea Kumasi Asante Kɔtɔkɔ mmɛtɛm wɔkum apem apem bɛba wɔnom ne Nations FC ɛna ɛde bɛbɔ ani. Na ɔkyerɛ 3 p.m. games ne 2 ɛbɛtɔ dwa. Tamale wɔnom ne Accra Lions, ɛna afei Lions nso ɛne Bibiani Gold Stars. Saa ɛna nneɛma ebesi akɔ anaasɛ ɛkɔ ɛwɔ ɛyɛ Ghana Capital Plus Premier League no emu. Yɛnhwɛ no hyehyɛ pono no sɛdeɛ esi teɛ no, yɛntumi ɛmfa ɛnto am so. Yɛkasa yi ano, Samartex odi kan, ɔwɔ 42 points. Nations FC ɛtɔ so 2, ɔwɔ 37 points. Aduana Stars ɛtɔ so 3, ɔwɔ 36 points. Nsoatreman ɛtɔ so 9, 33 points. Berekum Chelsea ɛtɔ so 5, ɔno nso wɔ 33 points. Bechem United ɛtɔ so 6, ɔwɔ 32 points. Hearts of Oak ɛtɔ so 7, wɔnom nso ɛwɔ 32 points. Na Asante Kɔtɔkɔ, baabi a wɔn abɛda no nyɛ asɛm ketewa, 8 mu a ɛna wɔnom ɛhyɛ. Wɔn nso wɔ 32 points. Medeama ɛtɔ so 9, ɔwɔ 32 points. Ɛna Bibiani Gold Stars ɛtɔ so ɛyɛ maame hwɛ 10. Accra Lions bɛtɔ so 10 na kyɛ sɛ wɔn nso so wɔ 30 points hɔ. Bibiani Gold Stars atɔ so 11, 28 points. Great Olympics.